Adwoa, wo nua ketewa ne ne kunu sɛ ɔmo ne yɛ ho. Nti no, ɛno nti na mefrɛ wo. Nti ma ne nkɔ. Papa yi de wo so, na wo nsɛm afa wo fi. Na sɛ na adeɛ no teɛ no, sɛ sɛ w'agyapadeɛ no a wosi dan a wosi na wɔne no twam na fa me kyɛfa ma me. Ma no nte aseɛ sɛ m'adwuma asɛe, sɛbi menkɔ mma seesei. Ɔbaatan deɛ wowo ba a, ɛwɔ sɛ ɔhwɛ ba. Papa, wo wate deɛ me kunu ka. Nti mesrɛ wo, sɛ me kunu ɔnyɛ adwuma biara. Yɛte fie a, deɛ ɛbɛdi koraa abɔ yɛ. Nti mesrɛ wo a, me kyɛfa a ɛwɔ agyapadeɛ no mu fa ma me ma me. Ah, asɛm a woka deɛ ɛyɛ me nan kakra. Sɛ bio wokɔ akɔtutu anomaa ho de no abɛkyerɛ me sɛ anomaa bɛn ni. Wose mete ase, menyɛ nwui na mekyɛ me nyapadeɛ. Aha aha asew asew yɛ ma mewu ɛma ne mewi akyire na afei asa akɔyɛ abusua ma nsotwe biara me deɛ me deɛ me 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 life no enti me me ba awaleɛ no me ka kyerɛ mo sɛ sɛbi me kɔ ahohiahia mu a ɛyɛ sɛ mo boa me Aha, na dabi o, nti wotɔn w'agyapadeɛ na ade ma wo ba a, asew no ayɛ dɛn? Kewa no to wɔ hɔ. Kewa no to mu yɛ hwan? Agyapadeɛ no wosi mu sɛn? Woka abusua no. Ah! Woyɛ foɔ papapapa. Ah, wobɛyɛ me. Woyɛ korɔmfoɔ. Me meyɛ korɔmfoɔ. Gya w'asɛm wɔ hɔ. Wɔkasa kyɛm bɛma me wobɛgyae. Ɛyɛ abusua asɛm na yɛka. Wokyi mi kakrakasa. Anaa sista, wotu deɛ. Ah, yɛ ba yɛ aba wɔ hɔ. Wonnim nyansa wɔ. Ah, ɛdeɛ no no. Wọ́n sọ yɛ bɛ di wa. Wọ́n sọ yɛ bɛ di wa. Sɛ wonni kunu Ɔba ni bɛ tufi di. sɛ saa na awo. Na kunu mi de yɛ dɛ. Mmarima aba sɛ mu dwa ɛne sɛ mi nkɔ adeɛ nko a. Ɛne wo nnɛ, wate? Wɔn didi didi mmaa sika. Aberanteɛ, Soro ahyɛ wɔn ma. wobɛsu gya woamɛhwɛ nkwan mu. Abusuafoɔ na ɛkasa. Papa, papa, kyɛm na fa me agyapadeɛ ma Kunu me na me sɔre na kunu me na nkɔ. fa kunu ɛma so nɛ ɔkyena so. Wamfa agyapadeɛ no ama wo, me ne wo bɛgyae nnɛ, mede mo nsa bɛma mo nnɛ. Papa sɛ wotie. Mede bɛma. Papa sɛ wotie. Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ. Yɛbɛgye nsa no. Wode deɛ ayɛ aka wɔ ani. Oo, ɛyɛ. Ɛde ahunahuna ni ɔdɔ fon bɛn no no. Adwoa. Wodɔ yɛ fon papa wodɔ yɛ kankan ankasa. Adwoa, adwoa. Wodɔ na gyi mi. Anka adan ntia. Adwoa. Wonim nneɛma a meyɛ no. Wonim nneɛma a meyɛ no dɛm. Boa no. Wonim nneɛma a meyɛ no. Ana wohia mmoa wɔ agya abusuafoɔ. Papa wahu ni wahu. Obi boa obi wɔ dɛm na obi aboa obi wɔ abɔnten. Ɛyɛ wiase saa na Kɔkɔ teɛ. yɛ adwuma. Wakɔ adwuma sɛ asɔre dɛm. Meye ma mase hwɛ me adeɛ na aba. Mase hwɛ me a na ayɛ dɛn? Wase a wagugu yi wɔn na ɛhwɛ wo. Wo aberante a wogyina wo nan so na wase a wagugu yi. Ɔdɔ gyae na Hey! na me sister deɛ saa na Me deɛ Sɛbi sɛbi wonya funu biribi a wobɛdi Papa. Kai ɛyɛ sikasuo bɛn? Ɛdan wei agyapadeɛ sika a wɔde ma wo ba no nso ɛyɛ sikasuo bɛn? Ɛ baby ɛna no ɛ ɛ club a mekɔɛ mebɔ kasa yi. Me ne me namfofoɔ atena ase 4000 ahye. Ah! Ne fee. Woka sɛ yɛtu mmerɛ wɔ ayewa mu. Ɛyɛ twa so. Yɛtu mmerɛ wɔ ayewa mu aho. Aberanteɛ. Woyɛ bɛrima tantan. Woyɛ bɛrima a yɛfa wo mmɔbra. Wate wo ni mfasoɔ. Wo deɛ wo ɔnso na aso ɔnso ɔkasa tia me. Ɛnna w'awofoɔ apo wɔ no. Ɔnso ɔkasa tia me. Ɛyɛ. W'abusuafoɔ apo wɔ Baby so ɔho. Mr. Wo deɛ nya abotɛ. Papa. Wonya funu Papa. wonya funu biribi a Papa. wobɛdi. Bɔdin. Wonsuro abɔdin. Ɛyɛ. Oh. Wonsuro abɔdin. Ee, aberanteɛ adɛn a? Fo a ɛte sɛ wo. Papa. Wokɔ Papa. Tete na tete ka wonam kwankyɛn ne ato huu na wasi fie ha wate. Sister. Sister. Ebibi na ayɛ bibi ntia. Ɛyɛ, twa so. Ah. Na meka na aboa bi na akye aboa bi awe. Eti saa aboa na aboa bɛya. Ɛyɛ hwan na ɛyɛ aboa no? Aboa bi wo wo aboa bi te sɛ wo. Oo. Ka wonam baabi ne ase wo. Papa. Ɛyɛ, ɛyɛ. Adwobrɛ o. Wei ɛnsɛ sɛ yɛko. Nya bɛrima no yɛ ne nyɛ he. Ne ho Bɛrima suo bɛn. Yɛmfa ne saa. Ne ho bɛn na yɛakɔ no. Te sɛ wo nua. Menni baabi a wahu. Wonya Yɛ ne ne mpo. wahu no. Bɛrima ne funu ahyehyɛ sɛ binom bɔ firi. Wonya ne Ɔnso woyɛ me ɔnso ɔyɛ me. Ne funu ayɛ bɔfu bɔfu sɛ binom bɔ firi. Ɔnso ɔyɛ me. Bɛrima wei yɛ dɛn? Wobɛbo no anaa sesɛ? Ɔsɔ ne sɛ mɛntwa n'ani so ama n'ani so anyɛ ne ho ayi. Wo deɛ asɛm mede m'ani ato. Mede m'ani ato. Monyɛ din na menkasa. Wode m'ani ani ato. Sɛsi papa wopɛ sɛ wodi Mesi gyapadeɛ yɛ din na menkasa. Ɔfa ma wo. Ɔfa ma wo. Kwasi aba ɔfa ma wo. Adwoa, ka w'akoma to yam. Sɛ wogye me aba bɛkyɛ wɔ ɔdɔ paa ko sɛ a. me nua panyin ni wo. Me kura yɛ me yɛ sɛ me nua ketewa ne wo. Adwoa, adɛn? Sɛ maa me pɔn wo gu akora ka mfasoɔ wɔ so sɛ wawo woɔ. Ɛfasoɔ bi Ɛno ani na wo wode so. to hɔ no. Adwoa, Ɛfasoɔ bi ani wo so. Adwoa, Wate? Adwoa. Asew asew Wakɔfa bɛrima asew fagye no yi. gyaa biribi na adeɛ yɛn kasa wa yɛn negotiate na mi hu sɛ Ɛna bɛboa sɛ yɛn biribi ahyɛ me nsam yɛbɛhwɛ. Adwoa, yɛ abotrɛ. Yɛbɛhwɛ gye sɛ mo Nti kum. papa sɛsi a papa papa asɛm bɛ na woka. Ɛyɛ, Ka asɛm papa meba. na me nso na me nkɔ. Meba, Menkɔte Adwoa, menkɔte Adwoa, a. Adwoa. Ka Makɔsrɛ ne w'akoma foɔ to yam. million wɔ ba. Ka w'akoma hwɛ. Wo nua ketewa ni. Nti deɛ? Mentumi nto me nsono ho nkɔfa ahaban nhyɛ mu. Ɛna wode ahaban bɛhyɛ mu pɛɛ. Nti no. Ahaban si hɔ yi, mɛ, mɛ, mɛtete bi agu. Asɛ wokasa wa metie o. Nti no, ɛɛ, mɛ calculate ɛdan no ne deɛ ɛwɔ mu ne mayɛ ne sika na mede ama no na ɔde akɔbɔ ne bra. Wai? Asɛ wo check a sɛn na ɛbɛba mu? Ma menhu, ma menhu budget no. Ɛna ama no hyɛ wo soɔ. Oh, ɛnyɛ sɛ ɔhyɛ me. Ɔna ɛyɛ adwuma ma Adɛn nti nyɛ calculation na wayɛ? Wate ɔno wɔnim adeɛ. Ɛɛ, nti wo nua deɛ na mede ma no. Ɛnyɛ ɔno, nka ɔno nko a nka memfie. Na na ɔno Enti sɛn, agya ɛɛ, sɛn, ase, sɛn, sɛn na wode ma yɛ? Ma menhu budget no. Ɔma wo hu, ɔne ne ba no na Na ɛkasa. sista koraa di an. Ah, ah, wo, wo, wo dan wɔ yi? Woasi fie? Wo Na wo wasi nso fie. woasi fie. M'ase na asi fie. Wasi Na fie. woasi asi fie a wo na woasi fie. Ɛyɛ m'ase nti wo pa kɔ w'ase fie. Sɛ Kɔ w'ase fie. Wabɔ wo da. Kɔ w'ase fie. Deɛ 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 bɛrima no yɛ no ɔyɛ akyɛ Wo no. deɛ yɛ. Ase wɔ mfie na mfie ɔba. Sɔre kɔ ne kunu hɔ. Sɔre kɔ wo kunu fie. Kɔ wo kunu fie. Ɛhɛn, nti no. Wo deɛ kɔ. Ase wo deɛ fa kyɛ me sese eh, wo kyɛke asɛn na. Fa bɛrima a ɔkasa si ne bo nyɛ deɛ ɔsi n'akyi wate wei yɛ bɛrima wei yɛ ntomago ɛto yɛ bɛrima. So wɔn asɛm so wɔdi agorɔ a yɛ nkɔ dɛ o. Sɔ de twa w'ani na twitwa w'ani so. Wo bɛ twa m'ani so nka bɛ te. Ka bɛ ka wo deɛ wo deɛ bila. Wo deɛ wo deɛ wo deɛ wɔn bɛ ɔnɔ nsa bɛ wo deɛ wo deɛ. Mɛ bɔ kɔtɔ nkyɛn Ee, sɛ na ɔhu. ase ne gya nyie no. Bɛrima ti ti to bee. Sɛ wɔn ata yɛ Ɛyɛ abusua asɛm wo deɛ yi ho fi mu adeɛ no ɛyɛ abusua asɛm adɛn na wode wo ho akye mu kyinkyan Wɔne teteɛ wɔne teteɛ yɛnyɛn no sista wo sɛ ɛyɛ yɛnyɛn no yɛatete no ka mede me ha wɔn me nsa wɔn sɛ ayɛ hyehyehye mede bɛbɔ ma wɔn funu ɛbɛdwo ɛbɛdwo hu So so aka me nsena ase. Ɛno kora ma funu no na ɔtɔ. ɛbɛdwo sɛ taya dodo ɛbɛdwo sɛ taya dodo sista wo so deɛ a sista kɔtena ase ah wobɛyɛ no watumi akye na mo awo dua mu yarefoɔ Sɛ mu wia na mo aka kyerɛ. Right. papa maame nka asɛm baako Yarefoɔ woka bɛma asɛm baako bi sɛ ɛɛ ɔbɛsɔ ɔgya but sɛ ne ba wɔ me nkyɛn nti ɔwɔ abusua no mu fa ne ba no kɔma n'abusua fa kɔma n'abusua Nti no, eh, wo ani mfasoɔ mesrɛ mo. wo ani wuo Wei ɛho nhia sɛ mo Wei yɛ ɛbɔ bɛrima yɛ twɛdeɛ o. Wo deɛ kɔ. Ɛnɛ anwummerɛ mɛsese wo kyɛfa bi a wɔ mu bia no mɛyɛ ne sika na mede ama wo na wode akɔbɔ ɔbra. bɛrima n'aso ntam sa da bɛbɛ no Hɛ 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 hɛ. Ɛyɛ yɛ yɛ. Wo wo Ɔkyena. wo wo ɛ meka nana gya me meka ɔbɔfo agyabragya. Wo di akɔdwuma mɛdi wɔ sɛdeɛ mɛsi abo sɛdeɛ hɛ hwɛ hwɛ sɛdeɛ mɛsi abo wɔ hɛ hɛ. Ɛ aberanteɛ, yɛtu fo bi atie wate. Na wosi panyin na mete w'anim kasa kyerɛ wo no. Nti wo deɛ mesrɛ wo, monkɔ. Anso. Mɛmfii no, woyɛ bɛrima so wa yɛ behave sɛ bɛrima. Mate wo deɛ waka Monkɔ asɛ ɛkyena, waka mate. mommɛgye mo papa mo ɔkyena sika. bɔ mmɔden ana fa ɛwei no ma me o ɔma no wɔne anaa Na ɔma no wɔne na ɔnyɛ ne dɛn. ah ofie kɔ no oh mi deɛ fa Wo deɛ wo deɛ to sɛ sɛdeɛ mɛsi ahyɛ ɔtɔ ne kika na ɔma deɛ saa na ɔteɛ emi na mi na ba deɛ saa na ɔteɛ bɛsi yɛn kɔ oh wobɛtwa hwan adi dodo de bia se a wɔtare no ho ase bɛma fo a te sɛ bɛma wei yɛ waa no Adwoa. nyɛ ɔna ayɛ ɔbaa fo a ho nni mfaso a wokyi mi kakraka sɛ kuro yi wonim nyansa ka wei na ade papa gyagyagyagyagya bɛma ayɛ sɛ tennis ball wei Adwoa, meka kyerɛ wo, da bia meka kyerɛ sɛ saa nneɛma hunu bi sei mɛnsusɔ so. Ɛ Adwoa, ma wonyɛ ha na aduane no adeɛ sa so a menni. Te sɛ dɔkta sɛ ma mennidi anadwo. Saa na wo maame yɛeɛ ara a ɔde awu agya me aka me nkwa yi. Yɛ no ntɛm. Ae, sɛ yɛkɔɛ yɛ sɛ yɛahyɛ no afu kafuu gas nko ara. Yɛ no ntɛm. Adɛn? Adɛn na wayɛ ɔne mbɔ saa abɛgyina na hwahwa? Ɛɛ ɔgyare hɔ ɔyɛ aduane. Ɛdi ase. Wo deɛ kɔfa akonnwa bɛtena ase. Ɛɛ Adwoa. Akakra na aben. Ɛɛ wo nua. Wo ha adwene kora dodo. Mo bɔ nkɔkora ne mmerewa na wasɛm ayɛ twan sɛ kyingɔn ɛde ɛno. Ɛnyɛ aduane no kora na mefrɛ wo nua wo nua baa ba bra bra. Menyɛ ne dɛn? Wo deɛ bra bra ne ntie nea ɔde Wonim bae. sɛ me ne no yɛ aka. Da bɛn na menteeɛ? Wo deɛ bra, bra. Mempɛ ne n'anum kasa koraa ti. Sɛ ɔno na ɛyɛ wo nua baa panyin nti ɛyɛ sɛ biribiara ni a. Ɛ wo nua na ɛde n'anim different face bi aba ha no. N'anim bosa, n'anim nyɛ me fɛ. Nti menyɛ dɛn? Memmɛsesa n'anim no anaa? Yɛmmisa no amanneɛ. Bisa no ɛ, sɛ wo na wo ba a. Sɛ wo nso wo nua ba a. Ɛɛ, anwummerɛ yi, ɛdeɛn na ɛde wo nam? Papa sɛ wo kan yoo. Ɛdeɛn na meka? Menkaa hwee. Papa sɛ wo kan yoo sista. Bɛma no na mekɔ kurom mesi mekɔtɔ adeɛ. Mebaeɛ na bɛma no asa dɛm nneɛma nyinaa. Kyerɛ sɛ pant po agya ama me. Kyerɛ sɛ meka yi, me ne akwadaa yi fam na ɛyɛ da. Wasesɛ kɔtɔn anaa? Wasesa nneɛma kɔ. Ɔkɔ ɛna ahene. 2 months nie. 2 months. Papa me fɛle ntumi ntumi mba. Asɛm yi me hu me kan. Ɛno na ɛda hɔ no. Asɛm yi me hu me kan o. Ɛno na ɛda hɔ no. Tufoɔ ntie ɛne wɔn wɔn ti kɔ. Asɛm a na meka wɔ ha no nyɛ ne na ɛda hɔ pefee. Wo na na ɛka asɛm akyerɛ wo a wo sɛ mekɔbisa me maame. Enti wo nana ne wo maame hwan na anyini? Ah? Adeɛ a panimu wɔte fam a wɔhunu no, akwadaa gyina tenten koraa wɔnhu da. Asɛm yi me hunu me kan yo, ɛno na ɛda hɔ no. Asɛm yi me hunu me kan yo, ɛno na ɛda hɔ. Ne kura kura me nyɛ ɔde. Waba he, waba he, wagye wo ho nneɛma kɔ. Wagye wo ho nneɛma kɔ. Wonse ha. Wabɔ wo dam krrr. Hwɛ! Me m'ataadeɛ, woba bɛhyɛ me me ho nneɛma. Wabɔ dam na w'adwene nyɛ adwuma. Walusu. Walusu. Mɛs ɛbɛbɛ ɛyɛ ɛyɛ yɛ bia. Papa. Mepɛ ɛyɛ yɛ bia mɛpa me kyɛw. Mesrɛ wo. Adwoa. Ɔbaa n'anim fɛfɛ. Baabu. W'anim te sɛ obi ayi. Ɛnkorɔkorɔ me. Meyɛ wo korɔkorɔ me koraa na me bo fu mu. Adwoa. Wode ka w'akoma to yɛ. Ah! Adwoa. Wo nua baako. Wama kwasiampani wei atumi adaadaa wagye wo ho nneɛma kɔ. Wo nua. Woyɛ ofui paa. Wo nua baako pɛ no. Yɛsi obi fum kum a yɛnfum ngya. Ɔwɔ dɛ medwa. Menfum ngya. Papa medwa medwa medwa. Medwa koraa tutu ne nsono. Me na meka kyerɛ. Ka hu sɛ still ɔda so yɛ me ba. Me ti ase a menyɛ wu nko ara deɛ ɛsɛ mebɔ me ba ho ban. Ɛneɛ wo wo deɛ na aka no na fa ma no na me m'agyapadeɛ deɛ lailai. Me wɔ mu mienu pɛ manwo bi anka ho ɛna ɔyɛ me ba wai nti wo deɛ wo kyɛfa no fa me me deɛ no mede bɛma no wai nti no wei deɛ mɛsrɛ wo. Yɛ a na wasiesie master bedroom hɔ no ama no na wabɛtena hɔ. Nyame dɛn da no ase sɛ woankɔwu anka obi man so na mmom woahu nyansa aba fie. Wai? Yɛse abɔfra agya ne nan gu wo serɛ so a, yɛntwa na mmom yɛpepa. Wahu sɛ wafom na wasan aba. Nti no, mɛgye na wo a woatu ɛna wo so. Wei nyɛ asuadeɛ mma wo. Bɛrima yi bɛgyina w'akyi na ɔka gya gu yɛ yɛdum yɛdum ɛna wogye sika na wode kɔe. Ka wobaeɛ na nka wose mawu a, ka woa wobɛhu deɛ ɛbɛto. Wei nyɛ suadeɛ ma wo. Ɛnnɛ nkwadaa a moaba, panyin ka asɛm kyerɛ mo a montie. Yɛahwɛ n'anim asɛ Sɛ wate? tete mmaa wɔkye. Ɛɛ, di wo sista akyi na ɔnkɔpɛ Hwɛ, dum no bi ma wo. Papa, wo de na me ba no no, bɛ sɛ menka sɛ wo nantwie no no, anaa menka sɛ ɔpɔnkɔ. Menim sɛ wo ara na wowoo no. Ɛɛ. Me mpanimu me na menkɔsiesie dan, ɔnim asiesie a ɔnkɔsiesie o. Sɛ baabi a n'afu no Sɛ adu no. anyinsɛn yɛ yareɛ, nyinsɛn ɛyɛ yareɛ. Papa, sɛ Sɛ ɔnante ɔmpɛ bae. sɛ ɔmpɛ m'asɛm. Sɛ ɔno ankɔsiesie no baabi. Ɔdeɛ nyɛ hwee. Ɛɛ sɛ wo deɛ wonyɛ a, me ara mɛyɛ ama no. Ɛnna wo na wobɛyɛ. Me ba wa mekɔsiesie dan no mu. Papa mepɛ fried rice o. Ɛdeɛn? Fried rice. Ah, hu wo sister a ɔbɛyɛ bi ama wo. Papa pa na akwadaa no nneɛma nso ɛ. Akwadaa bɛn? Akwadaa no a ɔhyɛ me yafunu no nneɛma no. Ɛɛ sɛ wonyɛ nwoo no nti wowo no a wayɛ. Ɔba a. Akwadaa no a ɔhyɛ yafunu mu no a ne tiri konoo sɛ nnipa di tu. Nnipa du ti a ne mfono ahyehyɛ sɛ binom bɔ frɛ sɛ ne se no ɛna wɔpɛ fried rice adie. Sɔre kɔkɔ noa ma no. Sɔre kɔ okunu fie kɔpɛ fried rice ma no. Adɛn nti nkoa na wompɛ m'asɛm saa?